ye maame Mary Yeboa Yesu maame Mary Yeboa ono eye addiction nurse specialist wo mo ato emuntentan no enubone nom wo mo ato muntentan a wonom na hwe wonom papa ema omusi wo dada mu maame Mary nyamisha papa na Dr. Pearl Adu Nyako ono so eye psychiatric specialist to ne de adwene mu ha bia no na wa bi mu a onso ye kanya na mna bisi ni dada mu maame nom ya mamwa ha ya ne nsa ma pomboko de ya me adom ya do ba de as papa mental health answer ne de awareness ne beto aso no mental health adwene apomudene anase bia adwene mu hawo eno no mo be kire mu sai na ma ye ne atifo ate ase yi Dr. Padu meda se pa ye se mama yesa akwenye nyamenstra mo na nana nso Opemsuo nso ne nkwaso pa yo micha wetiefu nyina se ewie omodi afidie no ato ha na ye chia konfanoche edwuma yefo nyina so omo hwe adwene apomuden ho asem nyina so ye chia omo papa edwumadeni a omo ye emsempempi ye ne kasa adwene apomuden na se mental health a na ya adwene akosi obi a owo adwene apomuden mu hawo enye pe ye kasa obi wa adwene mu apomuden hawo a eno no enko ene yekasa obi wo adwen apomuden so a eno nso enko adwen apomuden eno de yenyina ye wo adwen enti ya adwen no na apomuden ewo ho okay enti se yekasa obi wo adwen apomuden sisi ye kire mu se o adwen apomuden a ewie peye ana wo good mental health okay ana se o adwen apomuden mu hawo na adwen apomuden ewie peye no ne fapem na free ebra wo nwene ewo o maame awodie mu no eho na fapem no ejina okay oye bawo miyewo wadidie ntete a wonya ye ni nyina kafua baby a wotie gidie wo ho amane wo ho ni nyina kafua ena enye wadwen na pomuden na efe wadwuma ye ena ho mfaso ene wade yo suban ne wo kasa wa ho siesie ne bibia wontotoe nyamo na eno ama danse na basa wadwen na pomuden no ewie peye anase wadwen na pomuden no ewie peye enti so hwe abosumi ya yese ye bo ho dawuru no yese ye bo adwen mu apomuden ho dawuru wie dawuru nti ye mental well-being say wadwen na pomuden wo hwe so yie amana wie peye no eno hu dawuru ene kwese ye bono busumi mental health awareness month frase na me admochina me busumi ni nya ye going purple okay purple eno na senso die mpacho purple month mpacho entire ne nanwumre ya bepai mpacho ye bedi hu dwuma pa see frase de ni adi kan je di ato ye nkomu mental health awareness month afidie no botae ne sei you afidie no botae no ye say mental well-being my voice matters. Mental well-being, my voice matters. Just say, my dream na pomuden no. Me masenka ana metibia ana me ho ensemo a efa my dream apomuden no. Ehu hia. Na die enti ayafa saa etire asemi ne se. Empempi no eya yenya adwen mu apomuden ho hawo no yehunu wo mo wa adwen mu apomuden ho hawo no a ya na ya adwen si yen hawo a wo mo de abre yen nko aso se wuni di nkomo enye ye mo wudi ni kosko enye ye to da na ne buafu na oteatea ana no kuntokwa ntokwa ye side ne pani yehunu
afi de ye pese ye hwe se ye kasa hwe wadwen apomuden so yi a e kire sen niema ben ne nye nsunsanso obone ewo wadwen apomuden no so na adwen apomuden no eho tichima eho nsunsanso wo so tesen ewo school komu tesen wadwuma yemu etesen wabusuafo eso etesen so aha nti ye peje free ankra breno a ne ye de be wie se ebusua wo demo so wahadwi na pomuden se ACP ana se eho atichimam ensusanso ben na ha wo abusua so obi o wa adwi mu apomuden ho ehaw no etodo ye ja oyena oyeba oyenua oye adwuma mpanyin oye doctor oye nurse oye teacher oye sofo so aha ni dwumadi a wodi no nsunsanso ben adwemu apomuden na enho atichima no enyawo sa dwuma a wodi ne so aha ekwan ben ne ebefa so aboa sa nipa no ama ne ho mfa so a ewo ho no adwemu hawa wanya no embu nkama emfa so ema sa mfa so no enhwere na busua enhwere oman no ni abehwe ku a wodem so edie na ye ebeboa obi owokuo ni na adwen apomuden ho asem ebeboa nipa na adwen apomuden ho atichima no ebeboa na adwen na apomuden ekuo no krada na ese ye de ma ebusua obi wo mu a adwen mu apomuden ho how aba obi so den na ese ebusua ne ye important wa yetie no se na ese ye fa niema bi wo honom te se yiyi mu a yiyi mu ne tete nsa wo mu aha ehu a nindia ye ninti ebeto ye sunanti yenye hunu sa adwemu apomuden ho china tobi ewo ho pe na wanwe ya yeyi wadi wadwumam saa niema ni nya stigma den na ese ye fa ho so den na ese ye edisi ano na metoda nipa no enka wonimu ade pa nso adwumu haw eba ye no ani eyi na free school mu na otifie na efei ebi kwa nko no na nka galamsey obetu ase amaye na ni nimde no aka botom aha nti die na ese ye se abusua se kuo asori ni e de aba apomuden so quality mental health care no se na ese eyefa se de ebeye na yebehunu ne ntam ye se early detection niema be na ese wo ho ebeboa ni ehunu ne ntam ni aso ano because yenim se yehunu ne ntam a ye so ano a yetimi tua no na nipa no watoa na abo so aha nti e ho so de na ese ye enna ya ba aman asemu policy nso enhyehyɛ ben policy ya hyehyɛ mmara emma ben na ese hyehyɛ de to school mu school mental health at saying occupational mental health niema ben na ese ye hyehyɛ a ye de to ho a ebebo ya adwen apomuden ho ban ama na wie peye obi wo ho no mo a adwuma a wo ye nsa abre esenka adwuma ni mo haw no wa solve awie enso ye hwe na adwen apomuden ho asamunti oba adwuma a onye productive ontumi en solve problems ti afi focus no sana team no ebeyi mental well-being my voice matters obia na ewo mu na tesen na esese ehuhia Dr. Pearl Adu Nyako psychiatric specialist Konfanoche teaching hospital yenwie mame ne Yesu mame nso ni nkomo kakra mame Mary yeboa addiction nurse specialist mame yeboa mfaye wuram mental health awareness month I frase wo chine adwumayefo titru bia konfanoche adwumayefo enhyehyɛ ben na mudidie minim se bi kumasi nyina nso a enhyehyɛ ben na mudidie na Ghana nyina nso a hyehyɛ ben na maya mudidie yo mede aseda kese ebesan de ama e wakwenya wo de ama yen se yemman yembe bossa de rowi Emma Asante Mai. Onyama bebre shisha kwemo. National platforms ne de omo started that. Na no more lunch. Okay. Bakumas ne started no Friday. Yame ya adoma.
ewo Confanochi sword site hono okay and see a person will be emrebi no matter echi especially Opemsuo FM mo me cover ni hu say yen so no ye de bibi to akwan mu a ye wo support e de mayen and see for the whole month ye woni ma bebre ye be after lunch no ye wo community outreach okay ye be call Bantama Jom okay ye show mo Jom ho no bebre na pe musika but nyama bebre keka ho a e wo se e frɛ mo okay eboa omo na omo ntumi endi omo dwane kama enti obi a obetimi aba Bantama Jom bia no mo sabe yen sabe somo so obetimi ahwe mo na ye besan ko float ye besan so akọ mosque okay month na mo ye besan ko SDA sorry it was for me ye besan ko ICGC ni akoye Thanksgiving but for the first week no because Mother's Day 8th May ana yes 8th May it's a week thing na no yenim say Mother's Day week the week no Mother's Day you start celebration the whole week okay and your person body role was some topics are pertaining to only mothers to say be a woman semo menstruation mon semo emo how ni sanya mani nyina so obi wo no ma ne ho ye but owo ye na for records afi Mother's Day no be see 11th May Sunday second Sunday of May okay inti sani ahyehyɛ na according to weeks no okay inti yase say a man so e be celebration week dia e was say ye masa education na ekɔ omoso ekɔma omo inti na ma bebre won ma ye be hwe omo ho and 5th May ye be kɔ Bantama market na 8th May Thursday ye be ba Mensha Palace ya be outreach wa ha yes ama hemfo ne obi o around bia Mensha ha se ye be ba ha and na ye be san kɔ inti ye sanya nyina FM stations na ewo Ashanti region nyina no na se edwemfo no wo ho no mo so bodawuro no ne ye bodawuro see ayo I say bebre so wo different stations omo ye eduma wo ho and it's about media coverage and it's about creating awareness and making sure say the voice of anybody who is having an intellectual disability no is heard and see enye obi a owo adwen ha nko a ye wo adolescent wo ho o say we see some age a obe we say wo dwendwe na obi bia no e different and ye nto mo ase yes we pese ye impose nyama gu omo so se daabi o ma ye twinkan o kan we no no so de ato ha and the same be asomdie beba a omo so ntumi nko enoboni mu ne ade no sa nyama nyina no ye pese create awareness no obi hu se ne hu hia omo a mema so any of problems mema de omo ntumi nkasa enti bibie na ese ye bema o ko ka kire hwan bema no onu mu oba di wa adwene mu ha ka ne de a kire mo watie na wotie wi a wo bema ka de a kire hwan fa so tirim na to ne dabi ese otumi ka o ka kire hwan ni nyina nyansunsanso o adwene na pomuden wo se o ka kire hwan nti no le ebe bod hu da ru nti society no de aye no bema no aka no atum because of that so we come mental homes bebre a we say memma no doors o de kwa psychiatric hospital we say population na on memma no doors chen man kopantan so memma no doors chen man esa ho na ye no enyansunsanso wa adwen na pomuden ne so ya ye nkasa sa nti asa mo voice no enso ba out we so no more the ratio so abasa man memma no we mo doors chen we but do no so wo mental hospital esa so wo prison nti say no ye benya hwan mo aware wo anti mana na ma hu ba bia fu na nkiwom mana na aye ena ya bebre na go prison oti no mo gum pai boda mu a ye bom pai power re mo so ma memmen so asoto enti say ya mo bia voice empia de ha wo bia no ye ntumi wo anu yi a esese eba
na aboye nyina ya adwen ho ehu ban apomuden ho ban enti ye behwe ni nyina ne ahwe stress a free sa areas ahodo nyina said e ba etie e na de na sese ye eto da sese sesa adwene no kra ya fade ato ye tirim no so te se me kan ye se be me na no maduru no nti aduro no eye nwuno no na wo me da bi o ebi wo ho no mo a enisa wo me na se o ka se we nwuno na enya nsunsanso ewo adwen ne so me de eye na me bo ma ne so bo se ye ne etete ma tete mmema enti enka ebewi a ka Mary ejina yeso eyeye ne de hawo ni nyina ye den aba na so yanso ya adwene ne nso apomuden ne nso nsem ne nso hwan na e ka amayen nti na ye nkuro besie so hu weke ye no ni aso de weke nkola no endu bra wo benyini no na ya twu condemn ni kuru ehu ehi abo ne ba se pu so be se abo no na no so atutu be ma no so di abo na aya cycle and yes dysfunctional family nti anya adwuma adwuma ne agija ebusua na agija enti se man wo mu a na o ma akwhye addiction mu meboa na bapa na so akwhye addiction mu na yenya depression na nkola ni ntimi nsua de na o mu faili wo school so na love eni fie ni nti na mebu na o mu di yi love achi into prostitution o mo tena fie na ede niema ahodo bebre ba nti wo mental well-being no sana tie se ye bo ema no ekosi ma Yesu mame Mary ye bo a wontu ye fo kakra bi onse ne de ye biani sa me adoma o kyene no ebre ekoyanim na no ye bepe brama mo a ye ne mo be wurewura mu na poso na yakom yi pa ne de ye pa ho ntoma we ayi lunching so na wadaroma wo ye addiction nurse specialist na me pese utu ye nuanomfo tu ye nyina ye fo efa enubone nom no ho ebi no atomu ntentan a o ma no nom ready ayi twan wo gina fa ko no oda o tina ni ba bia ente tu ye fo ewo ho yumdase e ka se reda say no say eno na aba but nyama bebre ho no ma e kan red ho a amanfo nim I was streets ne so bebre enim but my ejuma for some years me who say a statistical family mostly no a statistical family obi obeto bibi mutintan bia won say a statistical family first any genes e ba ne genes wi a bebia ye tete no bebia onyi ye exposure onyaye eho eno so boa be James ne se na awom James ne se senia body makeup free awom na bae ni moja e ka se James e bia moja na se senia wo ni pedua ne tie no e wo hia no senia tie wo senso piefu awodi ani ma senia ya show senia wo susu nyama sofa senia o beliefs ne wo GDS fat obi so hono ma obi to me ka say me starting sanom na 5 years na say na me papa no binti na me so na me no kakra oko budidi o ma me de to ahye ne nsem o ko ba tete ya onyaye no bebre na so bisa na say me take data bi so obi a be 90% ubisa na o ma me we na ma me wa say o mo tete we fa na ma me me enti me papa wo baby and me so me wo baby enti broken homes ni ade no me ho say 90% say this amenya say 90% yes sir but nyambesa me kan say nyama bebre ka ho a contribute to society no but my ye ho omo say omo ya problem it's a disease a ye betumi a treat enti na ye was sobriety school konfa noche no enti open mo a bra sobriety school ye beboa ma bo akofo bebre ama se say no mutumi ye omo adwuma red no meja nom ni ade enti no bra
Goodness. Right, you will hope for everyone. And yes, your voice matters no. The voice of anyone who is addicted to drugs. Ready for voice in matters. They are facing something that can actually be solved with just one word. In Tomomra. Yeah, that's it. Madam Mary Yeboah, addiction nurse specialist, Konfanoche Teaching Hospital. And me Dr. Pearl Edu Nyako brother ma ya brena ye bi sir and ne eti was me twato na yo masamo e twato ne so bia ma na adwen apomode ho nsem ehia no de ebe ma wa adwen mu apomode ho nsem ehia no ene se niema edi wunya ewo wabrabo mu no embu wani nguso si hu nkonya pe ho moa ma yenka ho asem branch fanhye ketase yipie na penipe enim de no ni yensi hu nkonya na ye ho nhyehyɛ na tu ho anamon na emma wadwen na pomudin no enwie peye efise obia wadwen no na pomudin no sɛde ho asem sifatie no ɛsese ye ka tibie wano ka kyerɛ aso a ɛsese ɛte na yemboa emma ensesa yembra ye nyina ya brabom ekawa na akame yo ya dasipi ene nyame enimu anim na ebrefoforo ebesan so ehia biem yeda mo ase yenso yeda mo ase pa